shia brand bi wo enkran aduru bi aba na o mikro ma chem da eno ode opasem to me na ti ase ma no na me ne tenaye ni e wo first one no me kwa wo so no me se akora no enna ye ntino wo mo ye me operation eti me wiye na mama wo kumase ma one so kakra ya me pa che na me mama wo kumase anom na ofre me se wa so le no joku tetia na wo botena na de tena to ma de tena ne kasa ma one so na tena no mente me pa che joku tetia aye ma enyomoto sompa fm eno ka kire me se memra no won shop kakra nti me baaye no me bebedu ye na me mama se sa de ne omra me ye me ho ade wode ne echina enne echina efie miensa ena me mama se sa de ne me nko ena me san koye eti me koye na mama se koye me ko be man honum se ebia na ada se wo ba ofro honum ntina ebia wo ye sa no me nko enko ye we se na wasan so frɛ me se watoto awale ho ne mentino memra mehwɛ se aso a nukura ni Mr. Father se ya kan se ya enko na woboa mantena sata me ya na be ma no wo no won kran ho na wo be kumase no se be hwe ne ma wa ye shopping no me pa cha ya ma ne ma wo be ko konso a wo be film beduru wo se me kasa entim papa e ka se ma me nko mentie nukura ni me ya asodi mentie na me koye na mkokonyin sende asu mienu asembera me ka busu afu me ye nkomsheni kire se o mu life ne die o papa se nko ezi ye ni akola ya ye de babura atete semeko o koye na asa ko fimu movement what ya sese no so sa ho tia otwa chira men sing to aso e ba tia tibi pa cha no so me kwa no nukrani na asetena no enkoye enso so no nam se ye kan ye na mantie ni tu na mi hu se obeba me ba machi na ja me tosa tibi to no emra so sese me kwa wo so no so mo ka se ya me operation de di kan no akra no weti na ode ba no esom pro suntinu o mo ka so mu ja me se me nwo a ebe kwa akofo ha wa ba ena no so no o mo san so ye me CS Mpachan tu omo ye mi CS ni wie na be ma no eba kwalebu honum bebe hu akra na so se aya na akra keto we se nti wentimi anwo na se wo tena honum ami ayo operation na se na sembe nti so wo ka kire be sa no eti wunne nyame ase kran be se me kwa ye kran po me ni akra ni na ya no mo shiwi ana wi tofe no etu wunne nyame ase kran be se me kwa ye no me ni akra ni nyina ase ya ba asumdwem eno no obeyimi just one kwayere wo anko chimuti wa akwadworo bo sumini na otwe ena obebeyimi oda kolebu bo sumini na otwe so asema wo sikafo awo eti bo sumini na otwe me buy na otwe pepe na ko 40 days eti mi ko 40 days ni buy no eja ma kwa ye maso odi mi hu se na satan so na ma me nso eyale eti mi hu se me ba ma me ya obeso mu no no so yale nti na tena na metena hono na mkokoto nso sepa so be me edidi sika no osole no pa jisa oda ne ka de se de obi abeto wa de a won pese obetua no ansan wo diskano ama 5 cities na sa 5 cities na nubi na mdi to bidie anu enso de adwale akra no bibia didi anopade enwumre ana me ka me to ni nyina mete ho sebi mai wa mabankwase awade de mode mo twe kobio mase oda eti eba ne sa no me yama yise me kwa akotonsu na me kwa enam atete ni we senti na bibia ti se bia na nya kasakasa kurampe na nya asemu bia no afre ni nuama me ne ma na dwene onyini so awade nu
Nini ama e mana dwene sie sei na ne wonya yes omunya ka kire nse sei na se so wonya bade a ne nkrante kora de ba na ne nukrani de wa ne sa ne sa wotana wa mso de no de wa anya bida na mmom na no de na no ya cheseka ah obeto ho ebi ni say ya ne petrol ne bi ni say enu so hia me ebi ni say ti sa wote ho no ma no o hwe udi o se ya sa okrambo ho nya fe kra o na me se enti me ho nya fe enti ma bebrebe enti sa wo kwa adwuma wa akra wonam sakre say na ekọ wishia ma bebre uduru me for tantan manim no na aka kire me say wo pɛ me na mte ase ma wo ana so obi na ka kire me say so obi na be pɛ me say de ma wo ana na me so maka sa kire na wasere ene ese ne na agoro no ni mama senya agoro enye ba ko so nsa agoro de na ko ba ba wa wa no hu si wanim na ehu ne wa ka kire wo chesa se wa wa no aka ntim se me yiri animu nye na ko de be hye ni tirimu no wa ka kire wo biem wa ye fota papa ukun wa ye fon eta e kan and your friend fucking fush pa idi naba yanko ya botema enti o mo an ye frɛ me sɛ na sa atam ho nyina so na me maame so so ho mfa ti o mo an ye frɛ me sɛ me maame afiri mu na me baaye no kurani na nam adwendwen ne me so bibi ha me asa me bie ma no aka kire obi ni mintimi nye na ɛhyɛ me ho eti mam be fon ye tantan ti me maame 1 week na me baaye no kurani na ne ma nkoye na ma ye tan ankasa eti me baaye na maame panyin sɛ ya me ma wo nkɔ na wo maame efiri mu no so onuano mo nketo amienu e wo hɔ no mo sɛ ye enum emienu na ye nketo apa enti tenase na hwɛ nkura no meti ase na metena ase enti dru 3 years baaye no na waka kyem sɛ afɛ de metimi akɔ nukura no so me kɔ no so no na me nan na me ka wo mu kakra enti na me fi sɛ bia mama minima de kodi eye me no ho no ma na emu etutumi majonku etutumi eti we kire bedro so sasabro so ha ompo ba bi so ntana sasabro enni mi so na fe ye de na jonku ehwai mama say yensam ehwa santa bo tu bo tratu ayera ama ni ma besisisi me ho ama me de ko centreso ama wa mu kokoyi bi si e de collab wa mu ehu ade kro ebi ne si ubui me pacha when ebi ne si pai no na aye akre ka fara na kase me so be picture wo da so yi na bi asisi wo ho no me pacha na na wo fe o onso da ho no oba fefe be ma na yene sa no ni kuna na ni nti ase o si futa futa fucking fush ena enti SOMPA FM emre na se ye ba sa na me ma me ka se me nkono na me na me ka wo mtim fi se ahotutu na aba na ya o mo se kokoko no mo se kohe enkran ko be ma na ho me pa cha na da ha no wabusu apanyina wu ana efi oda ni ho wo ma me dan ya no oda mu wu ya oba na ni ho ya mama na ni ho me pa cha e wo ho na da na ba se ye pam e wonye wo ba pe no wo mo so pam wi kasai ami de kura ma bere o enti era msedam numi se ya ahotutu enti no me koye na atwimienu mete ho no mu esinye ma mesie wi na me sori akwa hata fe mi pegya me nan a empegya na ya de kwa kwalebu no mkokotwa me se extra sense photo a omo se mese ni mu no ebu kase na ebeto misisi suo no mese na ebeto misisi suo no kase na bu ana omu bisa nse ma hwe ase ana na mse o da bi men hwe ase na tena na meten kase ho no mo no eya me ya ana omu se a me age ni so de mi sha
na mpanimfoɔ paa na saa deɛ wese no etimi yi wɔn nyinaa aboro so a wɔn kasa ne timi yɛ mmerɛ na ɛno ankasa etimi bu na me deɛ ne deɛ mi sua dodo eti nukura no wɔn yɛ nhwehwɛmu bi a ɛsɛ wɔn yɛ biara wɔn ehunu hwee ɛmu wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn bɛyɛ mu operation mmienu baako wɔn kɔ akɔte kasaa no ebi ɛma me de akɔ lab no wɔn kɔ akɔhwɛ adekodi a ɛma kasaa no ebu yɛ enti sɛ na me mogya nso sɛ yɛ wɔ fam enti wɔn ka sɛ wɔn mma me mogya nso wɔn de si me so a na mogya na we ya mama asɛm no asɛ o to ahoma ne dodo ɛdeɛ na asi wɔ ba pa o ka sɛ o mogya awi o wunwi una wotiwi tini nyina ɛdeɛ atwam ɛdeɛ na bɛɛma ne de ayɛ wo me ba mama do ɔde ayɛ me ɛyɛ me ya pa ne sɛ ne nyina kyerɛ nkɔda kwalevu no bosome miɛnsa na me san so ba mechi biem ma ba benya mfie 9 na konfi na ni hunu empo emla mehwɛ sɛ ne me ho krampo atie no yɛ wo ade me pa kyɛ da bi wona ne wo sɛn mienu sɛ wone mu gimi no ka sɛ ye gimi ka ye gimi mo ei wa nyo ade wo baby na tiwe me pa kyɛ ne ho fɛ abaya ate sɛ aw obenim ade sɛ wo mara mu da me pa kyɛ da bi enti na wa wale fofora na wɔn wale nsusu wakɔkɔfo ba afro ne no etie na ba ya wo gya wo ma wo ba no wo besum wo begya wo me pa kyɛ da bi enkura ne wemu enkura ne hwem no na wo mo wɔ ne nua ba nkyɛn se yɛ wɔ hɔ no mo wo nkran me pa kyɛ na akɔfo mbɛɛde mama wɔno a ne frɛ me sɛ sese wɔno no wo tu afiri hɔ no mo akɔhe me ne ba bi kura ne nua ba no sɛ wɔkɔ me fa nkura no enko me kan kyerɛ be ma no kura mpo de wɔde na akina wɔn bɛba na akina wɔn bɛba saa abi je wanya no sɛ wɔn ama owura je no wɔn ama enti no ɛne wɔka sɛ me kan kyerɛ be ma no fa nkura no mrɛ me ɔno nso so me ka kyerɛ na wɔde na akina enne akina saa so mfa nkura ne ma enti ɛyɛ na mehwɛ ne yakɔ na no odi na rasa atam kuta crutches baako na me kakra na me ko ai sɛ wanya kuta nnua na ade na me fa sha na kuta crutches mienu ni nyina kafra first and na me kuta de asa crutches no na me timi kura mpom pagya me ho ma edududu na me timi pagya me ho enti ye na me timi pagya baako no me de baako no na me kokɔ fa nkura ne baaye me de omo baaye a na tetem num no se bosome na imu na me kɔfa omo baaye se ye kwe man is kind of fan crying ko school awade na echina me ntwan na omu kra no ofia ya me pa chan wo mu ofia da be ne twa to oble uska ene ya wada ikura mpu so obre miska na ne onya wane ese ne waye ade bi ade di sika ne de eba me ka se mama school no na mu de ni nyina mu de gina ma ma so ide mama se me ni ahode me wa ahode a hello Najee. Hello. Hello. Mr. Janie. Mr. Janie. Janie. Najee ma me jusu. Unu aba o yini ni me ya adwuma SOMPA TV so ame kumafe. Na unu mo ba ya abo atema. No. What in us and be a bad me na me kura me kabi ma wo se adi sika de wo de ba na nkwala ni suku nu se unu so ano so wa ya afo ye be ne de wada woroma aja me discover ba na man ma ka che sa why da ba mi wura pa chew hello da ba na wo ji sika no wada woroma me che loan bi man 2000 ka che why o ka che nda ba Mr. J. Yes, Richie. Da ben na o ka kire ni so be ma ni 2000 no. Oh.
you say end for this week, end of this week. Ba Mr. JC ase wa for ba onu oba neti. Wo ba no ma neti ka wodidi. Na we nso aye ya afo. Enti yesa. Ebe ha woni anwode odi adwuma boa wo. Wa so ma. U photo ya mi hu nso ya brante ni monyamfo kama. Brahima. Mi photo on. U photo odi kire mi no. We kama pa. And sasa yedi asem sa etoto so. All the photo, all the photo kire. Ai, wa ba o de kire me. Enti se da bay me pa cha o hye me bo. Empacho, the fear tomorrow, we do apa across the whoa. Mana emu pana ahina ya why Mr. wa mi ye program me soli 3 o'clock mi wi am efrew. Hello about 3 mefrew why yo ya na se papa wo ye bi mama say ya so afrew say wo ma bi school na otwe mi nsanie. So what the na echina de bia wo di free bia sa boso me na nie de bia wo discuss ya wo bank de bia mama na ka me fa ne ma na so de bia wo discuss ya wo bank so an kan kro we wa kan de na so say ye beba no e me asa mama